Jo abusian for me mo kwa baba Adum TV so na mankwa eyemidin ene Adum TV abepie mu Kumase Adum yeka Adum se ka se Adum je na se Adum ye kura eso pa Adum achemade ene Adum TV aba bepie na die ntina eyaba bepie mu a ene eye akwaside eye da na nanom mpanimfo tenase ede ensa egu apaye egu fombo mpaye eche mpanimfo anase nanom anase Otumfo anase Osie tutu anase ohene kese a ohata suru hoyi ye kase ohene kese de na obi anim se Nyankopon ne hene kese ni sei Osie tutu na Otumfo one na hemfo anase ne mpanimfo oka no ho ene akwaside wode nsa ana ebegu fom abompaye abo oman Ghana anase asanteman ho ban enti na Adum TV aba bepie mu a yeka akwasida enye obia nanim se ne Ghana anase amamme ne amane ete wa ya santeman mu isi enti na Adum TV aba ye ne nanom mpanimfo betwetwe nkomo ekwan a ye fa so edi akwasida ne kra ene dien eduru ho atade be ne ye hye anantoma be ne ye fra yense mrenti enko ba bia nyamre etwen ne ye ntwa ye homre ne mpanimfo nkotwetwe nkomo medin de na mankwa abiem makramo. Yo abusian for me mo kwa baba Adum TV so eye akwaside se ne ye na enim no amamre ne amane woye man mu no ene akwaside ye na Osie tutu Otumfo Osie tutu aba begu nsa ewo oman mu se de be yo de bom paye aba oman Ghana na se asanteman ho ban ni se enti na Adum TV aba be pie mu ha Adum homecoming be ma no akwaba se ene akwaside ni se enti me wo honorable ba ko me nchen a me ne betwetwe nkomo kakra honorable me mo akwaba ba Adum TV so ene akwaside ya mehwe a oni mofra kama yi ba be ma nanom akwaba se ene akwaside ana se homecoming ya mo hyehye ewo mo botaye pan ne se wo homecoming meda se ne akwanya wodi amaye obobo odi ama me na wato ye kan medin de erokapia na Adum homecoming me na me ye dwumadie ne ho secretary ni anso Adum krai se sika bebe Adum krai mu a na ye me na me di ho chia me enti ene ya akwaside na akwaside we no special ma e san se yero a watu kwan wa full plane akwa amanone asa aba de watna plane mu da be hunu se watna plane mu time de ko e de ba na ye wutiri nkwa enti me ne mofra yi aka ye ho abam se de edikan no ye be ma yero a eti nkwa na yama no ade tochi na afi ye de Adum homecoming so atu na nim se de ba na yi e display ya ye fefe se de ohun ye enti ene de ye ba ya Adum homecoming na ya hyehye every January no December yi ena eba so na yero anso 40 days bia no oba ye mpeso aso ye Adum ha oba ha mpremienu enso ye nya akwanya sei emfam ben no onu na ye kuro ni wura onu na ye kuro ni ti ye pese ye fa na damfo na tworo ne sei mumma emofra ne kwan na omra menche na ye se na ahenie no eye won dia asantema ahenie no ye da ache ne mofra yi ye di omo ba be kire ye wura ti Adumfo ye betimi aye ni ye be ma na kwa aba na ye di homecoming so atu na nim that's it yo ye da say honorable busiafo se ne ohwe no ye wura Osie tutu na Otumfo asanteman ni na wura de oni mofra ho agro kra ni se enti na ye honorable de mofra yi ba ye ebe ma no akwaba ye nsem renti enko ba bia ye gusua ewo Adum ane ye wo ene ye akwaside enti Adum TV ye wo ha se ye gusua ye ne nanom ne mpanimfo ebe cheche adwene akwaside ene sen
tena se ye twa ye ho aba ye ba ene mpanimfo be kasa na wahu de ye koso mekra mo Obusia for ya kwaya ya saba memo akwa baba Adum TV so eye Adum TV abepie mu wo Kumasi Adum ene ya akoside no kra enso ne tin ebepie mu wa ha se ne nananom panimfo betwetwe nkomo busa kwanya ya faso edi akoside ne den ebepie mu hu abofra na se akra abaya kama bi wa ha se abaya ya frozen a chefle me free ye na adinti na wafra kente we adinti na wafra kente na so wafra ntuma abegina ase every say na ya kwaside sa na kwaside edu aden na wo ye o ta ba ha na se ne nko na wo ba ka cha me tai ba ha sa anti ya kwaside edu a mo ba ha de na emofra no mo ye ya ba ha anti ne be chia ye sa na Otumfo ebe chia mo na o chia ma ya o kase aya ka se yensia de na yensu enyini be empe so no sa ntu be so te so no jo we da se eye obusiafo sene amamre ne amane asitie we ya santimemu no eduru akwaside bia eye emofra no ebe chia na Otumfo osei tutu a oda asantimani na ano yewura ba akopɛ emofra ba eba be chia no ono so de odo ene akomapa hia mofra yi nti na me ne bofra yi atwetwe enkomo yi medase why boss na pa chef frozen a chef me yaw na uko school so July na ujina say class 5 sa na enne akwaside yi edi nti na wafra entoma bize something no ba bachia sa amamo nije oba mu fie na bechia ma na say mo ba ahemfie ho na obechia ye be hia no kwan hanum se ni achia no eye abrebi ya akwaside na mo behia na say time bi obeba ha bia na oba onu mudi nkomo ambacha asembe na ya oka kasi yensuadie yam ane amfa ya dusuandi aguru yensuadie na enye patitiri sa okay matia yo abusiafo sene amamre ne amane asitie wa ya santimemu nya no eya akwaside bia na ose Otumfo osei tutu ebegu nsa ebompaye ema man Ghana na se ya santimemu ise nte brebre dra mofra no ba behia no de odo ne akomapa de hia no ma ono so de odo ne akomapa eje won so ewa ha se yen se mrenko ye ne mpanimfo na nanom mpanimfo betwetwe nkomo nti nyamre ne nyaso etwen ye twa ye ho aba ye ba ye beto aso na mankwa ayemedi makram
Why am I not saying you?